And no, the number born and asomo. And no, the number born and asomo. To be honest with you, because at the end of the day, no, I am person as I knew my way. No, ACC. You call one fear or money here. You call baby. I can't want to say me or money here. There are so many sunyan so other count. There are so many chieftaincies. Okay, dispute ekoso wo bunuma mu enti e besere na na so onka sa asem no na onja history na osora na oka no on fa na nansi fom na onka sa asem no na onfa asundue emra ye wo bunuma mu on solve ye chieftaincy dispute no eno ho nsem na me pese me hu na wo television so a oka sa amamre ne tetesem no de we don't want to hear that. We youth, we don't want to hear that. Senya uko Ashanti Mamua, there is no much a chieftaincy dispute, you know. Ono so nem person aso yesu nim to dwene enti ono no te as a National House of Chief President, you know. Na se sa nneoma we isi a ono ena me disappointed in him. Me are very disappointed in him because enyesa sa nneoma we timi koso. Yeah, the money last year said I'm okay home, died in an anonymous some Eddie Bremo. Now, say, yes, I say, said Yababus Yadi, and the Ecosono, Sampa, and a Ungrahodre war Bono region moon. A camera say Ungradu one war Bono region, Nina war, Sabi, a Nanano a homanson, and as in Cunya homanson, a yetria, a biwa coto, a beer coco, a yacoho cotta, Yasem Ketua. And it is now one you know what did you passe? I was hard for see a dear you are my bedu. I will toss you know, now do my henny, name dear any baby, I said, you train up on your coupon dinner druno. So, Bobby dear say, President at the Mabon Original House of Chiefs, a bebwa amasa, manso, and dada and anno muntemono. Nina so Eddie free honmo. Now, Nessa don't can no many abri pa. Na no one say, and kebaya pa dear and kebebwa pa. Enka wonyam asante samwa waka de bi ode bakos munchire mu de ba no nanka won hwepa no wonni sa hawa ekoso ne mfiri ho esanse se wo hwe sunyan e wo nananom ho manson ukodrobo a drobo ne japa krum sanso na konsu atre ukobirikum ukọ suma ne atuna nkwampo no wo hene a oman na je no ene wo hene a suma hene so abona kwakoto ho no eno nti se wo fa na afi nso so de ekoso ewo sampa no se wo fa ni nyina mu a na se wo hwe bono a regions ni nyina bebe manson wo pa a ye twe asase ho manson ebi de ye hye eye wodumase ene wodumase se onso ne fie pire o kira se fie pire tina asase so enu nti wo hwe asomdwe pa e na asomdwe pa no ebi enni Bono Regional House of Chiefs anase bi nni Bono Mantemo nanka omo hwe se emfie ye first term na do mahene ne second term awowo mu no enko obehwe na nko de atena se de yesiesie ama asomdwe mapa aba ama nananom nka bom a wo mka ho asem no wo mo nsa aka omo wa abonten ase omo ye baako na enso so wure mu pa omo de no kwa de senkwaye omo de ne senkwaye omo de ne mu no wona mu a na yesa asase yanta motisi mu a na yesa desert so no dua baako si hanom na baako si no ho a sana ekoso ewo Bono Regional House of Chiefs eno ntimo mienko asem a abrante na editu dwane ye hwese no kwasam ne se asem a wo ka ne kwan no eno de na me born na somo eno de na me born na somo to be honest with you because at the end of the day no I am person so na sa nyoma we no ACC yakọ wanfia omuni hine yakọ baabi a ye ka ho asemi ya omuni hine there are so many sunyan so aba ka ho there are so many chieftaincies. Okay, dispute ekoso wo bunuma mu enti e besere na na so onka sa asem no na onja history na osora na oka no on fa na nansi fom na onka sa asem no na onfa asundue emra ye wo bunuma mu on solve ye chieftaincy dispute no eno ho nsem na me pese me hu na wo television so a oka sa amamre ne tetesem no de we don't want to hear that. We youth, we don't want to hear that. Senya uko Ashanti Mamua, there is no much a chieftaincy dispute, you know. Ono so nem person aso yesu nim to dwene enti ono no te as a National House of Chief President, you know. Na se sa nneoma we isi a ono ena me disappointed in him. Me are very disappointed in him because anyasa sa nneoma we timi koso. Anyasa sa nneoma we timi koso kra because on the leader on the leader enti so on solve this problem now. Onja ye ni asantifo issues, you know. We don't want to hear that. We are not interested about that. On solving that issues, no. Now on for peace, mra. Na timamufo ni nya omo asumdue because on the president. Enti so when timi antu ne nan ansi so no one solve sunwa ahensem
na wan solve sampa ahensem na wantimi ama wanfiefu anya hene a at the end of the day no na eno de may so much disappointed in him eno ho nsam no na say ibunu youth ya sha say ye ka ye fa ya nsam nko asantefo so omunye obi ahwe there are a lot of bullshit in our backyard just solve those problems and okan bia ebam okan bi nso a ebe ye adwuma because ono na ye the president into 29 so osan so ye what do you call it appeal court judge ye komrema obetuma use ethics wo ho ena ye ka ni position na ye de amana na obetuma use ethics wo se wo hwe na ontimi nsolve a eno de onsi form then for from metna so non solve that problem no se ohwe na ontumi solve eye the chieftaincy dispute a ewo punuman mu a mesre na bebre na me nkotodwegu form na me nkotodwegu form se wo hwe na ontumi solve a na sorry free that position no na nipa from ra metna so because opposition no is not being effective it has asɛm no ne yakwakotie di apa no na sɛ mpanyin bɛka sɛ mo piafo asɛm wo mpanyin ntimi nsɛkyere nka no eno ena sabia brante no waka no ateni enimu kasatwitwe enimu nemu no wode asɛm no ato de dan kasa nemu ade ba akwa ye nyina ye ma ya adwene nkoso nsa na nadom ahene abakosɛm nkyeremu ne nyina no sabi wonim de nti a woyɛ sa esanso wobedi ade ekɔ obedi ade ekɔ mfie aduonu num no na obi animu no na obi anim na nadom ahene na mpuntudwuma hodo bi enu ekoso wɔ na sase so ɛna na baabia no wɔ no so no sabe nanka wɔ tremu kɔsoro kakra nkoɔpɛ na wɔ kaka mu hu ye no hu sɛ wia Ghana hanom do wotumi kɛseɛ a wogina brane a wo bi esuro no ɛne krobia wifi asante kotoko hene wotumfo se tutu otoso mienu a ɔno do empo no sabe na nadom ahene mpo osuro no bie na esanse mpanyin se de obodin ayebo ne ntino na nadom ahene fa sa akonya no so ena sabi wode de abakosam nkyire mu ba momie ka no korese no kosam no se senka na nadom ahene ehya ase no ena nka okofa ne nua suma anasa drobo anasa okofa nsu atre ehu abakosam ba ya menyi ne se nkeja no mponke ka so ma nkebeso esanse ke nuru ba bia edana nka obeka sa asam nka dana na nka asam ne bewu nenso nam se yewutumi ba akopɛ wo maimu na sabi obi anim no na wo wodi ni yebo na waye danse nkase ni ntiro na nadom ahene de fa asante so no de opɛ no ne nsa kan anasa ne nsa nka ne nsa aka ene yehu no ene watimi apre investment watimi apre investors e de won aba ne kurumu ama sesei neema ekɔsɛ de wosi pɛ e de ma na manfo no eno nti de yebɛka ne sɛ anam yero sante hene so am yehu na nadom ahene nti na nadom ahene dane da megedi yesese ya no wokɔ sebi wokɔ na nanom na so a eya wogunsa sebi ya osre se na nanom nkoso anye yero sante hene kase esanse wono nkwa na wodin a yebo a eyiye sanka anye yero sante hene a kana nadom ahene nki yehu no ana de eto so bio no so no anam yero sante hene so ama investors aba sebi eye doma sanso na anam yero sante hene so ena amma na adom ahene na appeal court appointment no so ne nsanso etimi aka na eche se ye kane nyina asia ye katumi ne ye katumi ne ye ka de wodin a yebo a na ye yero kro bi refi asante kotoko hene a yebo ne din a na yabo yi mu ase na ade bi nso ekoso a nananom huye na emo mansa na sabi o mani bebe o mo ho so na asai eno ne say ye babesua de foforo ye behwe National House of Chiefs na kwan nam so National House of Chiefs bae no amanyofo ne ye atebi amanyofo ne hu se tumi ahodo nyinara ye Royal Santa Hene dia na se ye hwe ye nuanom asabi won ekasa wo wa manone no ye hwe Twene Jonas ne ye hwe won waka ne nyina no a ade ba akopɛ na me hu wo mumu omo hu se de yakoso wo memu no do wotumi a wakasa ebeye adwuma ene sebi Royal Santa Hene eno nti omuti akire no mu hu a na ya na sede obia ne ntete sede mpanyi ka se yesua kasa no senka kasa hu hia nke ye nkyere kasa na ewom no se ekwan a eye kwan pa
omo be fa so asre nananom na afi nso se bi wasre chiame wo de afa santemani fa so e de asre chiame de ato nanimu no saa kwan no na se bi won enimu nanso omumu ne de omu wogidie mapa enim se Euro santehene se bi ene sori a Ghana man ebeyeye saa tumi no ena amanyofo ne mpe no saa tumi no ena amanyofo no mpe no eka amanyofo no nko na nka sei eka amanyofo no nko na nka se bi asante tumi no ayesa amama yahodo na aka na omotim penetrate through it anytime bi omope bia no enka omunya ya na nka asante de no etesa neso asante de no entesa ne nti no sa amanyofo no hu se obi wo baabi na se wotimi gina brane esan se enye easy se obagina ho se wo bo hene di hu eya na ye ntim famfiri na adom ahene ho oka so woka se bi woka wo hene asem biara ye hu ne se de wosika no wontimi se kire mo ne din esan se ne din ni mo duru eyesa na tie enu nti no se yetana no ne ehwe na se ye jama politicians na ye do mbe ye dia ebe ye dene enti nana no mbe ma mo ho kwan ne de mbe ye se kan de modo na so yen kan ne ye hu se ye gu asawu no a empata nketo na da ya na ye chewo enu nti nana do ma hene de mbrante yi kan ye hwe se ebetimi abasa ha obetimi ahwe siesie anaso besa kaja gumomo ama ye chieftaincy issues na do so na se de ne mesi kolo anhwe anada sobre anhwe na osagefo osi ade yo agema bedu a otoso mienu anhwa na anhwe no abaye the West President for Bono Regional House of Chiefs with no records a obenya ya ne say wa accumulate a dispute and okawo baabia na oja ne responsibility to ho na obeka asante abakosem bekire mu edi de mabunu no ikani na saba akwa kam yenu aka ahwa ebe kakra no etuate ne be hede ebebemu medin de ma mefozi otweda mpo nyankopon ya adoma ebihia se de ya na da ya na meka no Mrs. Chamedin wa ho wonam cham ai obenam Chamedin so me yehu sabi obenam sabi Chamedin so me yehu na woma ne din no sabi edin na ugina so ma yehu woma ne ye wudepia ebenam se din no so asa ebenam din kro no aso na asa ayede asa sew enu ntina sabi so sabi nyato se sabi Chametna se nanim onyam a na se na brafo pai no a ne mbra ne na husuo baako ene kuntun kantamboho ne dini ma woye kutu no asa ma woye boho ne dini ma woye kutu na wo ma ne din no se bi edi wutiri mu dam e ma woye waje so betimi ne din na ye bibia wo pe bia na asa ma woye boho na asa ma woye sesebi kontomira ye de wakanja no se mremremre so mu anate sana ati sana aye na sanso na ekwi medin de maame fozia otweda mpo nyankopon ya adoma ebehia akram